Mpanin se utadua mu nya dia ye mon nkɔnkɔn. Wati saa be we pen. Afi mame musa wo se ebe no. Se wote ya onipa obu be ne kire onya abotre kire mu ya na. Santie bio. Utadua mu nya dia ye mon nkɔnkɔn. Yo afi ya hwani ntutu be ni wo de be we ba kan ebekuo no mu ebetrudu. Nkɔnkɔn ye wa ewa esai ni papa. Ya na eto da bia mpani kura wo be da ho se opani a woni abofra no nkɔnkɔn ba ne fi a ɔno a na wɔbɔ na nkɔnkɔn yade no sai papa panji so ba akofo bitimi kofa bi ba etimi ye nipa wo fi ho nyina na ne titiru no aya na nkenkwala na ya sai ale ne ye wo mo na se opani wo ho na abofra ni ne fie ho na nkɔnkɔn ba wo na obɛbɔ a mpani se utadua mu nya dia umɔ nkɔnkɔn ye nti ama mbu be ne se utadua mu nya dia amɔ nkɔnkɔn ne se na yeka bema nso a yeka utadua bema utadua na meka kwakudo nso na meka se wo obi a wapomu ago na obema no mu ago a nkonkon ba so a ne bona din fi se eye yade a omuni mu keka wo hia hoden ade be pim enti se ba ne se egigu sisim enti man panimfo no so obo nkonkon a ebinim timi dwunso so mu nyina enti mpani be no omde man se otadua mu nya de mo nkonkon no se otadua mu odin enti na nkwala na ebo no fi se on se nkwala de omuni ha bia na mabunu no na timi bo nkonkon ni yie pa ti se oye berema na betimi abo nkonkon se oyi obi a otadua mu odin andi sa obo wana obeti ahwe ebinim bo me se de me ka se man bi bo adwonso ho ni nyina ba se omu ye mabunu di a omutimi bo mani yeye enti mpani ba omde to wo se otadua mu nya de mo nkonkon no ebia na be ne so se opani a woni abofra no nkonkon ba ni fi a ono a na wobo nkonkon ye yale ebribi na ye nananom ye ne omote no se nkonkon no ba na esaya na bosumi pia ye na ya omotade ehye ne nso pa nti bi wo samuni pie saa na mafa bi abonsua na omdi nsu agum na mato agu enchense ne so na omasan so nti wo abo saa nkonkon no e de ma wono mpene jai osahene nie maka che so wonam ham na tikukuro wonam ham na tikukura na chichide na efro ne yire umu ye twase akotwa wuti a wosimu hweye no machiri kuro an wotre na kabipo bechi abrewa ka ni so de na chiri na afri ya de mofreje wa chire se no omonta ba maso a ya baya na de adane ahini ya koka wo sesa ahini enye da ye hwe de ahenkwa akire ahimfie na ahini enye da ahenkwa akire ahimfie ni sen wanya ahini ani nti na asem se brafo anya de hie nyina so na fata chinya ase edi se wo bema na wasi ubo na fata so betimi abube ontuna osahene abebu adwa so de a na won kam eti hia osahene ewo YouTube no so osahene asoreba na yemfa abebu no ntinase ni nkomo ena nso mede nkwala na ebrewo na na jebi se okai no akola okate ne nua pani se enema hwiw bi ehwe ban ya osemede be na ebebu na na jebi nie ena obatenase na ni nua eye disturbing ima wo so ada no krotwa mansan dwa sabo afọ wudi na chi a fa na nkum kwa no ono so adi adwa ena om na di akanse ni besisi so ye nua Philip Esuman abrante ageto ono nso aba aha ono nso mamusu a osi aba ye de boba fan na ye de kire no ntina oba mi ehun se ebe no wabi wo mu dendenden oba ba ko oda omuntam Esther Esuman wasi berima de wo sin na e wa bebu mu na akote da ahwe aso kwala ngitu ayo e no mkasa asa na me ka tro se oyiri mpo se wono be kontakwa na wo bansira fato asene obu wo babu otemofo no ye James Cancer Pope Jampmani Pope ba akopɔ wo yire wo ma nananom ono na altena dwom enunti na me ka che o se asafonfa oja hwehwe jamom ento oto atwitwa botire nkɔkye no emmo na sotoro me ka che o therefore se nana yakɔkye twitwa na sum bia ma no na obofo so pasumbo a enkefre na twitwa botire ti si osahina soreba mo YouTube channel ne so ɛhɔ na abawu se mpanimfo atenase na hɔ no na kyese nananom apum maduro nti o maamu a onkam epia o